family this year nyina ya santen ne nsa no adwuma bibia me ye bia ya nhira wo de ahira me ama me so me de bi aso me kromfo so it is ambetra na sameka amamra ne amane asem na me yi santen ni firi mu a na ma ye boni aye santen ne nyame onhira wona ene wa ma me ko ba bia na dom epu behwe me wona wa ma me ko ba bia na ye de kyinya asimi so ensuo ntoye kura na ye de kyinya asimi so nyankopon onhira mefa akonya iso na mada akonfo amuba ye nyinara madamase sabi mekaza mi bubodin na nyo bia na betima boni din na emom meda konfo abas ase meda konfo me na ase meda konfo ba so ase nana ba also beta na ase na madana na sewa adumaka ase so ase na da konfo sewa adumaka ase odoro so ase na madana na se tutu so ase na da na se tutu so ase na mewie so a me yonko baako a me hu na che ampaye dwa me da wase pa na na bedu so me da wase na na bedu me da wase pa me se me bodi na mebwa me nwie na na ade aye me fe baako eye enkwala na akom afa wo meta wo machi pa meka kire mu se mama ba mu da na sabi nyankopon bo so ni asase wonu na bo nsuo ukwa omubuku ni mu a obo nsuo bronsama mo nsuo bi asubuku ni se nyame bo so ni asase na wiase aye sakasaka na nyankopon de ni sunsum kota nsuo emu eti yanko akafo yenim pa se nyame wo hwe na dis o ko nsuo yenim ba bia nutumi ye den ewo se wo hwe ade we a ebe ye wonwanwa se obia nsuo be fa no se konfo bia na oya akani upa ko sirem upa ko ba bia ubehu bosum bebrebe ba hu se wo ye tano a se nipa ko na tano na kano se ne maame no onya akani ana ne papa no oya akani yankwa akanfo ne nyame ayesa monhya saa de ne nso pa efize enyo obia ne nya ne saa mama ba mu muda so obi wo akomaka no no se be fere se mekom akwa se metan dabi nhira kase mamo ewia se me se teteni ade nchiri to nipa enipa na de value to nchiri so ma nchiri timi to nipa eti de owo bia mo wani nya dan enso yesu ye de no ye nyame de ma ye no mumma ya ni nso na monhya saa de yi nso mehu so ko social media bo hunu na konfuo ni bi wo ho no omo ene omo yonko konfuo no omo toma no omo no omo kansama emfata enya asantesem enya amamre ni amane no sabi ehu hia sem bedi di mo atam wo social media so ade ade honhomsem mumma honhomsem no eni kan na mo twem fi sa anwoma no fi sa emwa yen media mini ba bia ko media ne mo media ne mo metamachi pa obia akombe ba so yedo be kwa akom tete ye nukrem nya zamu se wo fa konfo me na so ana konfo bas ana konfo amabubo omudi na ba mema ba bi amwatena mema ba bi mi amemu asasi free mema ba bi amwatena ni aboye nsuo ho ban ni amansuo no ho ban a ene nsuo no eseye ye ni bibia ye dia no mum ye ni nsuo ye de efri se medical maka me say Chinese for crowd the chopsticks that so didi what wo na nka didi anka no wato akone me dia me kuta me na nanu diem e che se me wo di me tu Peter emfata me wo di me tu Henry emfata me sawansa na fata me media no ena nwoma mu hu na anyina mani agia kire se enyo obia ne nya ansa me di akonwa afi na me ko 10 years akabe na otwemienu ne manya 10 years e wa akonwa so me be di akonwa na me kuroi ada 100 years ayempunu ohini bia akonwa me kitikiti ya meti yi
Manim ne so ametum wodu. Ampa mekam ni nyina agbo mu ye say ye. Me wie so konfo a wo wu ya konfo wusu e ba ye. Ni afa no kwamena na kwamena wo nyini ba akokura poso akonka no no be 30 years. Etu hwe mu ade ye almost 92 years. Ebi si krum ase da. Ketekete ya metiye ya me anu masaya sa ade we. Me say megina wa ma amane ni amane ni asante megina wa akokode ama asante. Efi say ya dwuma o se ye no. Ni kwase amanwoma ni bitikam. Emire bi beba enkola atwa mu a atwa me ho ahia nyina ye bebbo mi di wo krum aka asem. A chese me se mema aheman afa ne ntuma pefra mema kwa abre afa ne ntuma pefra na mema amamra ni amane asoso agina ho amayen fisi eni ba bia akọ me da obi ase sanka mo hwe mo musu ye na mo hunu se nyame wo bom se mo ne saso mo ye nyame me da mo ase